Mwakwaba eba etini safwa we eyadu etosumiensa ahweya etosumiensa part 3 episode 3 ena mede brɛ no sese no wonim sɛ awakyerɛ akɔ paako fi hɔ ɛwɔ nkran ɛkɔhwɛ ya asenka adura odi gu aduane mu de ma no sɛ onni sɛ ne bɛyɛ ɔbɛdɔ no no enka ɔbɛhwɛ na afei no wadi nanso so no paako fi ani na obitu anamo bi a ano ɔdene paa tirimɔden na mo paa no ɛna araba kyerɛ ba betu no ɛno nti no sɛ wayɛ krado a mesoma yɛ krado yɛnhyɛ aseɛ ɔbo ase wa ase kramo adimam wɔ fie araba kyerɛ ɛkɔ hɔ araba kyerɛ salam aleikum adimam aleikum salam araba ewura dan no mu ei maami jato mahunu wo kyɛri adan tina dadaada omba ha araba kyerɛ papa kramo mekɔyare yo ɛda me free ha no a me dru fie pɛ ɛna yadeɛ bi kyerɛ me amonamono afei na te sɛ wada roma matumi asɔreɛ da no nkɔmmɔ no nti na masan ba bio no ɔbarima no deɛ ma ya yo enso ɔkwa adimam ye aduro dia ma fama wo no hina wasa araba kyerɛ papa kramo ikunu no ɔnyɛ jama ono nso wɔ aduro mede yɛ aduane na hodi kura entumi no afei kura na n'adwene efiri me so ɔbaa no ho adwene nkoa na ɛwɔ ne tirim adimam maame gyato wafa aduro gu didi mu ma barima paara araba kyerɛ ane papa kramo dɔwara adimam gyae kakra ɔsɔre kɔwura dan mu eyi pintoa bi a ɛho apunu ebesi hɔ ɔtena ase ehwie bibi efiri mu egu krataa bi so aha maame gyato wɔmfa yei wɔngu nsuo wɔ ndware wawie dware a wɔmfa yei nsra wɔ nim kama barimba wɔ ho pɛ asɛm wɔ asa ne tiri bɛkɔ wuram kitikiti sesei ɔde maa no araba kyerɛ jo malam meda wase wɔsɛ memfa wei ngu nsuo mu ɛma no ndware na memfa yei nso ngu nkumu ensra na barima no hunu m'anim pɛ ɛbɛyɛ ne sɛ dam no meboa adimam metare nyame alla wɔ hɔ wɔmfa aduro wɔnsra bahabahawati bayɛ saa barima bebree bɛyɛ tɔkɔ bahabaha wo so araba kyerɛ ɔno nkoa na ne ho hia me gye dan mu ɛna mede bɛsra ɛde akyerɛ no madam wahu ikunu no ɔyɛ den paa ne ɛbɛyɛ bia ɔbɛsan akɔ ɔbaa no hɔ nti ma me bi na memfa enyi ɔbaa no hɔ prɛko na asɛm ensa koraa adimam maame gyato wɔmfa yei wɔnkɔ wati araba kyerɛ dabi papa kramo wo deɛ nea wobɛgye biaa kana metua mempɛ sɛ mɛkɔ asan aba ha bio anhwɛ a nkurɔfoɔ bɛhu n'akyiri adimam maame gyato besia kama wayɛ saa wayɛ meni aduro dia wafa wayɛ bɔne saa araba kyerɛ malam mese kanea wobɛgye na mede egya ntotoa no ade mate wo nka dada ɛnyɛ wo na wuyi bi ma adimam maame gyato asɛm deɛ wawɔ hɔ ɛne sɛ pɛ menyi besia no hɔ deɛ a wɔmfa besia no ntama kakra sapɔ ɛne ntama deɛ wafa dware no bra mafa mayɛ aduro kama mama wo araba kyerɛ afei na woka asɛm ɛne malam wo deɛ mamenia wode frɛ aduane di a na ayɛmka abɛtɔ oni no so no bi ɛno mpo na ɛyɛ efuyadeɛ ɛbɛtɔ no so saa ɔbarima no bɛbɔ no ho ka pie ɛba saa ɔbɛgyae n'akyiridie na asa adimam maame gyato ɔsɔ ne hene twetwee araba yɛ din yɛfuruyare aduro deɛ wafa gu didi mu no nipa wadidie wɔmfa na mba ha deɛ a wawu seesei a ɔsɔre kɔfa bi maa no wɔngye araba kyerɛ afei na meboa tɔ me yam ɔgyeeɛ malam adeɛ yɛ deɛ ɛyɛ yie a mea mede me ho betwa so wate adimam maame gyato besia papa no akyina wɔmbra wati mafa sika maka aduro foforo ho mama wo wati maame gyato malam wala de sika nyina be maraba kyerɛ asɛm araba kyerɛ malam mate meba sɛnea waboa me deɛ
da wase wate yo makrawo okoye okasakasa e ma yu a antumi akwa yi de me chemi de se wo bibi wone ho he me de be fa ne yiri so oba de oye me he me de fa ne so anka adwo da adwo oba ne hunti ontie me no se ofiri ho de a obetie masem senso wantie kura na hwere yi nyina ochina akokosi ajai na me gina kramodan ano agi maduru okoye ha ni patrimu sum enye izo yigina ni ba kofi oba na yigina ni oba e na nka otia ne ba ko mienu a nka adwun ekura ma ne tirim enso be ne den ya beto aso e de ama ho efrem obi di si ofra ama fo nyame shira so tie me